no na sense be from Ananse bi abejo so say nipa ehwe da afidie so me dia futuo ni nkranhyesem e de bro ni gire se woni de ho pa besides sinti so on saka ya subscribe na fi share na sa like mamu nua so enye bi ehwe na wonya mo futuo na ono so emmoa no ewo abraba obo no emu eda me be se me di afutuo bi eba ema nipa bi na me yiri se woso ebeboa pa masem tripod ma tu de se wo nkyere bo oni pebie ni asase so a obeka wiase nti ade bi a wo ye no ya dwene ho se de bi eni pebi ebe fra wo se wo ade no bra wo do sa egu nti ade bi a wo ye bia no ya dwene ho osikade bi etrase odi etrimo dine ene bo no bra osusu se utirimo anya dine a sika edi sika de unya bida enti ohunu nkrofo a wo mu enhye de ni sika ne se sabi wo mu enimu nyansa aduma na wo ye ene se ni sika kakra no no wo de bom mosia enti sekane omo oponko a wo de ponko ene besi ho na ye pon mienu no wa ye krata to se sa pon mienu no eda ade be afire so ne pa ho eda ba kokora no a eno obesa de physical aka eno achi eniema mienu pa na ota amaudi eye ajamdie dirikai eye okoko efuo eno so yiso otu abofo akohwe no ohunu se ampa koko no esombo se wantua obetime afa koko no ana waton ananse wodan eno so ya otade ye demu pa na niema bi se meka ni efasi awa ana mabo bi ni efasi ye ne de aninti saudi koko ene besi awa opani ba hwehwa se bia afele kora beso no wono no woni ho a oba aba beto no obehwa se wontimi nso ntua se sika no na unma lo se ma de wo sika na ode ma wo ye fre bibi entieni enti se eye kane ponko a otie ni nsre mienu na nye ponko bio ene mafo e de men kan se woje eye siri wa ha ono obetie ni sidi ebio no na je kan pon ode ma wo no eye sidi ebio wotwe ana sa sidi ebio wotwe no obesan so atfia ne sidi ebio ahedo sidi ebio wotwe no eba ne sa adwuma na ade koya adwuma no ntimi anase bia ebre na ode bema wo no se wudi koko ne kosi awo a sabre na koko no nso ye edikwan bia so no ne nsabeka wo wafa ade a kudi die gina mo papa ye sa agigi nkrofo koko bebre a awa hafumamu ene sefimam sabra na sefia baso enya mfo bebrebe afei se okokwanse ene nkranso so a eno so onyegye nkrofo adan enya adan bebrebe epa hodako osmafa
obaya se wontimi so sere no na ka se oh ene me sere mi betua ne ba no a o se okay eye so betua ne ba o se hai ntimi ma o sen me ma o eye sidi wa ha no betua ne ba ne sen eye sidi wa ha biu itse wa ntimi entua eye sidi wa ha na wasa dia ma wo je se wo ko sidi ha no itse de wo ba betua na sidi ha no me sa bo ho na eye sidi ha na apoa na obo ana kwase we papa nya no pa eduru bebe so a nimfo pii amekan afo ba ko na enkura maako aduanan ena wo afo ba ko oji wodi a obahwa se wo afo to aso no obaya nya fakwa bi so no obagi sika ho no agya ka ho odede saa intimfuta bese aduanan a enkura ba aduanan de wo mu na apafo a egumu asoboro ha apafo ne de no so ne se obetwa asase kituo bi baabi na waka kye se eho ene didie afa na beda afuo no obi abode ne menkan ne nafo pa no de hweye ana amfa nsa anka emu aduane bia enti wumi na se ukotwa bode ba ko a ene wo chiwa koko boto ba ko ukotu menkan ana banchiwo na ono yire no ba ebedia eno so koko boto ba ko etide demon krofo na so wa kwa ankoya ubeden wodidi ebrebi otu ne ka eko sefimam na fukasia enkura bebre wo mu no okoye no na ahwesofo no aboaba koko emoto maako ahanu ene gu ho sabre na ye friend sam kunkwamu afeni yeyi mu ntina noso papa so ameka se onu wan kasa agye ne shela ho onu wan kare ne koko onu wan to ne koko omma company bia metolo koko ono ade to na ade na wajisika no de twaka na ade ba kwa na sa wo se ono ade shele ono akare de koko na hwesofo no se koko no ba ko na besi ho a obeka se obeya mra ye ba ko na fa no wi a bakare de papa no so afa nti so kare koko ba boto maako miensa o se nya boto maako mienu a o se nya boto esa ka ho enti hwe esisi a osisi nkrofo na okoye no ko hu se baage ahanu egu petuso na pafoi aye mobomobo na o munye sika mponto aduane di aso ka ke on se me kura me ho fa na wo se na wakra me se mra me kari me ho fa mi ko kwase na bako hwe me ho ya de nti bu da wo hwe o se papa yesro ni me bi kakra o se okay wo pesen de bi ba o be sense mu o se be sa ba bi ba me tie firi mo na ma kwasa asa ji ho nsi ho ekrofo ni sika ya be ton kire edisika ya be to krisi edisika ya be to yele ana bibi akabia nti da o so ho kire sa eno kwase wie eha ahwesofo no pa wo mu piri wo mutirim eka wo bakomam sa afi we de se ti safo wi ayi ntibio ebi se papa yi timu ye ti okra wo se won de won tiapo oba accident sa wo oba beduru ye no a eno ka kire ne se okọ hospital no akọ no doctor ho no wa hwehwe no mpum kakra ma na no ho ye no bibi basa kakra okoduru ho no asema the doctor ka kire no se papa wo bread do wo dwuntwi na dodo eti daha be na nsa adachia doctor nsa ba hwehwe no na ya de no a de no ochi a ho ka so dwuntwi na dwuntwi no abọ ho mienu edi na wotwe ewo
I said your honor, nothing papa no to be crack a city. As for catcher, doctor said, Doctor, Sika be a here to be a simu beer, but Bemo. Not wash me, I'm a man. Doctor said, Papa, and yes, Sika, yeah, no. Let's say, oh, be a dodo, and never will be a honey giant. Was only a missing our cat or my home Tommy. Oh, Bano, I said, the other software, you cried. Was she said, Sika, about it for many for Missy, and I say, why she said, a devil, or packing map, the good bank here, no come. Neither my head or the Safari, so police, Sika, and was a Fumina Fabra. No farmer doctor, no compared to papa and family. Mammy Bay, ever had a hospital. Na, okra. A year bagger, your friend say if you're so money be. See, come. Was the doctor's kind of show. J. No compared to papa. Never heard. Doctor said, Papa, my catcher so yadina, and you see Kaya dear. Papa Edisa. Na edusa obewu no. Awo empano so no. Na ye nibre pa. Ebi so susu se, ni sika no betimi aboa no. Na osusu se, ni sika no betimi aye no bibi. Na osusu se, obetimi ni sika no abraibe owuo. Se be ya owuo emfa no enko. And of course, owu basa. Na ni wo no, and somewhat people in the man papa no ekekano. They are no sempa. Abusafo. Se ewu basa sia amawa. Wodi akokoduro ebetima kohia na. Se de Kristo Yesu Ebra na wo be hia owo no de akokoduro ode anigye eko hia owo ya owo ade ekaride ode ko hia do beti bana mate this for to you be ya na yem de pa ase asudie eda so na obewie kura no oka se bi ho no Ose yan pre anyi yan kra omuda no enkwa ye ma no fata oso o hwa ho na mudie o pregi dia ho na mpe emu na kra no soso e papa hwa ho na mu niam nyina nyaye ikra ba hwa kira pa New way, Nizika Abushafo fire. That could be neither for we, the bow ya for we, the bush and ya for we, no fast for we, where say, a linty and near the granite, let's see come a baby, and in the name of way now. I do you. Oh, yeah, Abushafo the Dano. Now, I send me a sinner, select that, me who said the missing church. No kwasem ye de kente efra no e de sika futuro afadensa ho ya body sika watch ye de mpumpura de akasia guguru kom ya hye ne chachaw e no dam pasa tam hwe de din oh papa ti de etimi ye we ni acha abushafo ka sia kofa enkomo funu so akoto ala kabno de mu ya so obi aworo mpabo no chacha no ya aworo de mu ya se yi agudie ni na fifiri nkom ni apamra enra 4 years ye dia shen so on fire no ko disika bebrebe ni nyina no na ye di simpo anka pre aboduku fitaa no se on fan ko no du pa so a odi ato insua no what we ni bebrebe onam na nyane die odi na honhom ene o kra no a otumo no so e die ne koso
ewiase we enche ebekọ na wie yo enema pri ya woni da fie aprapre bebrebe a opri won kyerebo e wasase so ube gyan nyina ho akọ enti dwere sanse mi nyina ho na no mo bi a wutuo no hwɛ niye na dana wo bra Kristo Yesu nkyɛn fan se wura no agye nkwa na twona kwaso ewiase mi nyansafo ni sikani pa akasi a oba ewiase Solomon wasi ye eneba nyina sika ade ye na so saa ni mai a yakika ka ho nyina ede wasi genjantie at center ebeto kwa ibija pa hwebabi ama okra omuda no mpa na manu fata osu ahini no futu semnie eni min kura hye semnie fa nyamwa na debi wo wankase mikuni yanka sadia usikania Lazarus called na asise ka o ma na dua ne nsia se mproporo wa kakra ni no wa ma no e kai no se mikuni yanka bisi a champi medas